me kwa enko me be ma me ya yesresrefo na nanom nso so mo mfra yen so mo begu ye ni mo ase wo ma hyemani monyam ade me ba panyina tukwan wo ma hyemani monyam ade proto na ama me wo fen so abofo sampro so se ho kura no mama medan chembe ho animu ni akire omutimase eboa me wa abusua mu na yesime ahema semem nya nananu mu adwuma semem nya akwadu ne nasefo no a eho na me kro ofen so abofo sampro so se dia mafira grek nwama ase ho wo sampro so seme ne wo kasa eho na mefiri ba yin wada roba wabusuafo ahu sa akom na efa me pa che wo mu nim ma pemu na ye de ne echina adechin ye mi so mo enso na nanu ma na ma me nyansa ne adom a me de abedom mu pa che mo ni mi tipegyafo wo me mpanimfo anim die na wo hwehwe se ye be ya aboa na no mo fa me nkwa wiase afa na anyina wiase afa na anyina bro chire you was baby biala yani ayantimi nya adwuma sesei no wo mu batimi aboa me akuru na nanu mo dan yasi ho ama me na me so ma ya abusa ama die na kire se akom na afa me pa chow akom eba mi hunu se de ebe ka se nka no eno a na eka akom na afa wa esuo anasa bosum be na afa me pa chow asio pra wo esuo pra wo motia mu nyina wo ene e ba pase nka omo beba ha ne yare me ma me suman kura eba me so o ma me suman wono so no akom tuomfi na o ma me kom tuomfi me papa nso so no akom holo me kura na me de minimu sa breku o papa kom de holo ne de me pa cho wo ba wodi mfuturo gu nani na me sa na me hu ye na me mpe wo mu frami na me dwane enti me papa de bere bia me hu ne ye no no atusi nchanse achi saa no odi mfuturo egu nani na me sa na me na me mpe meti we kwamfo akura beto ma ade we kejetia na me de ato nchen nhwe watuko domu a wo baifo wo bahwi misika na me de ato nchen mame me say de wo susu sa afa no ya koma mpa ye pesi ye hu bibi wa ha ha de obi bana ye esuo bi na afa na ebre ni bre ni no me wo hu metimi ba hu na mani na wo mu susu timi ba ema ye de meni hu anu ye bia ne ye be pese nananom yampa sem na mafa mu de hie ya amada roma nka mo nye bibi mi hu ampa senso enya mo na ya adwene mu hawa amada roma na maboa na ya pe ayaresa bi de amano ananom masamo enya me grades masam mana ma frame ampa dia sadi asomufuo yi kanie mama sanchira ne nadi mama mutumi na mokase ya moye empsanu wo manim na se dambi na mebo senso adwene mu house ade me de hie yi kanya amansa nyina ante na me wo wiase afa na nyina anim na me honsan eni musamu ni atro de mo sia na moye de mo kana ba mu mejemudi eti breni nie hade mapem etipegyafo no wakasien a wama ne nsasue timo fa ne mangu na akwan ye hwese yampa sade wo kenya ye be hu bibi e kire sampa akom na efa na ne eja akomfo afiri ye nkyira ofiri nkyira sade da ne da to de den a ye frɛ no ya frɛ no ama na bem dodro na abase ya ye hu se ya na ye de omo akọ baabi esese ye de omo kọ ti wada roma de o kana etisade a mama kwa me mo ache no pe hello mama kwa me mo ache pachono we hello yo ye pesa afren mama me kasa me ti o me pacho me nua penyini here hwese yensa ebesan ka
Mama Kwana. Hello. Hello, Macho. Me pacho me pe mama Kwa. I'm Macho no. Me pacho no way. Macho you. Show me that. Yeah, I say yes, Becca Dodrona. It's on say. Mamma no ha wakasa wachire ne so akoda yi mama kura bisa se hwan ya menim nipa omon pese omo be fa ne call nanka ya hwe ama asumdwie nsoso aba okese mama du fie onwa ba se akoma fa on se mama du fie akoma asem a da bia ka ho asem no ho emprepi enipa bi akwa ne sesa akom na eba obi so a ebia ye dama ye ntimi hu on se bu wa se wa hu akire anko ba bia enipa dodo na be kase ebia dam bi anase ya adwenu haw bi eso be kom no na ya akom on se du fie bibia tesa no se eba na wantu ho anamo a ebe ye wo saa enti nipa dodo a ajibai baby nje chini nanso se ya akoma mpa efie ha de obi avra no se ya akoma bibi esi abi ehu se ya akoma mpa sa de na me de nka pena me pe bi ehu se o se nanano maboso masu ahodro ne ade o munyina ba enti nka bibi si na me hu sampa du fie se no de enye so bi na abai busum bi na abai enye de memepe na so eba se ya wani twia se da ne da o musi esi abi siri ehu o sa de amami me so repam de ko hospital du fie on se enye ni nyina na o mbetimi abasa o mo bada se bi eburu wa ya obai se won ko afikire nko ade a se on ko afikire nko ade wo se BBC se enye ni nyina oh e wo se oba oh debi se me se bibi wo hwa e wo se wo eba agima me na me ka jo wo ntimi nka nche so omomra e huhu ma so ne ka sre na masre se ayam pese na nanomu a eni die kwan so mo bia mu so mo na efa wo sre de keke enya sa de a ye de ma me yi kwa hospital wo sre de keke yes Dane da mesra wo mo ba enti aye bia de a nsuo de kura ofa nsuo no omomra ne yenhwe e bia le nna wo so hu nyina yie mi gina yie pa wo sre no mi a mesre mi gina yie pa enti wo momra abena metia wo momra agi se ko to snap obi ani ho rafie ha ye to snap me say what heavy obi ba no say ya akoma nye sa de ama media me gidi say ya adwene mu hawo ye fa ne nko hospital dabi me na me ka cho sa na abade a ha ye vra kotokofie a o me ye wuso wra ha se bosom ko a wusususu ha bombra ne yehu se adesrede en dufie enye bere bia na wo sra on beba me die na nanu madaro ma me sra bia menya ti me sra se bibi sa omo so no nanu akoda wo ba ha ni wabu ne nsa so ye ba wuso ni mprenu ti ha wo hu ye be ka ne hu sasa bi wahuri anaso okofi kirenti no o ma ama na o mokoye so woto hu si abego so ne ko so ye maami wote he wono anati ha ye hu nsa kira ye bia ti bibi nsini ye hu sese tiawa me de mi pa bibi hu ena san sre biu na no moda roma say ya mpa de maami kran say ya kom de a mo ma bibi ndadi ni hu sampa mo na mafre no nya sa de a ye de na ko hospital du fie mi afa ne sa adwene mu ha o be sre wa dakro on be ba wusu me de obi amma me da bi wusuru ana mi suro na o mo ma hwe ese so mo ade o sre ade so wase enye na famo hwe mame me se wo si ya abosoma ebi mbra oh when ya chinie mindi mitimi ni nanane mu ndi achinie aha enti mana nano mu mbra wo mo se na ai oh me de me no amu ndi achinie me be kire se tie dia me kire ne se dia me kire ne se ya gradis you me de afidi ameti animu obi ba no se akomo fa no na akomo e fa no no
ebi se sebi yade se de abusuafo apu ebi so se enye yade akom ana wo de ohun akom na efa wo awu bo nkro so se abusuafo mfiu edam so mo mfiu de a ene nananom se ebeye ni ye be hu sampa nananom ana aba wo so no bibindadi ni ye hu wo de me kire no na ye wi a wo busuane ne wo mo nka bibi se sana meka na what the one that kind of trasa come fa wa bra wo so tie wa na ne medi nkomo sere kwa bade a che we de me ntwa no aka bibia hye wo se abusuafo mfi me fi say ya na mahunam ani de so tu sa ho abusuafo fi me kasa abusuafo mfi me ana me boa wo se na aya wo mo asem o mo fa won quantity ye anase ye ngi akom ni ntum enye didie se ye ma osika ne aduane asem na meka na akom ne se wo mo gi atom no meboa eno asem na meka se ye mfi wo enti so mo ba gi atom pa se Gladys enye yade o Gladys nye bibi na eha no na ya akom no nananum nsa na metwen me dia pem wo mu a enti na meka se abusuafo mfi wo no enti se wo pa akom no wo pa meboa me pa chan wo pa me pa chan nananum mama mi hu se ya akom na afa nananum madawru mu me nua bayi o se me bayi o fremo madawru ma mo fa ne mangu akwa mu na mo mansa nkire ne enadi mo pa na enya ho na emom enya de me pe madawru ma nananum gu ahodo ebi ba twi akasa slow motion ebi ba kasa bubom gogogogogogo aya hu mo asem me Gladys de me ba me eno Gladys na wo bubom de okoni slow motion de otwene nya de wotwene yi bia no omo nyina ma ye krado madawro ma slow motion from ra no wa kan no eniama gugu na akwan omo mra Sadia mode wosia ya oyo no momfa ne ma hinta na babia ya bedru yidie ya dru wiase afa na nyina omumra monye mo adi mo sanne mo mansanchirene we na nanom na kasa na wa ya wuram wa na wo kasa na nanom ma ini to me wa habie men what's on na so no matene kankan nana no na sani nana wani so nkasie nana wani na meti wa demu ya mini wo bia sem nana wani ame dini ma wo ye chinyefo na wa pusu nana wada roma me mo akwa ma mini dini bia no di asem wa nana mo akwa ba mo ta ke abusua na mo fa abofrai enye wosia nana me se me ma wakwa aba awie me kwa nana me mo wakwa aba nana me ma wakwa aba mane bra na ahomejie wo be ka kire na wantia nana me ma wakwa aba na baba wan wa bre te se why na abai me need to me some no ebe temidi no ni chafa enti why ne wo ye so ana se wo ye why na ye bosom me yana na mo tankonya sadia wusi wa adwam me so maji adwa me ni wo bedi asem ye ndi asem e wane wo yen kasa so ba ko rehwe maji fa me kwa na ya le sa na wo de me kro enu na ya na sa na no mo ba ye na wo kasa na mo wo ana wo kasa na Gladys na de ya de ko ba wo bu ade eno na pacho na ya na no ya sa na wo so dia wo no ni chafa se o banya ni dire pasa sia e fi se ya nya wana kasa ya to mi so se wana what you hono wana kasa so wo pere di la ya dai wa frame ma yo tina se wa samra na kama asam wudin di say ya me sa wuni achi wudin di say kama me no wo kan be bre ba wuni achi Nasa Gladys na ka say. Utire shiru wa pampa so na obo. Dia wo pa no. Asha no na aba. Gladys na ka say. Na ma ba ma no ya me pa kwa sasam. Ma ka kire wo say abafra wo nya homaje etirim ha ne bere. Wo se na namra na aba. Etima na wani. Na rambodamfo. Na ma ni ni chanto so. Na on pasa na mu guase ni biem.
Nana why ni? Ana bra no nya ho me opa kwa sasem fa do kwa yare sabia kwa hwe na adu. Yo. Na baba dam che wa wo to na. Yo. Wa no won to na no. E ti kwa sia sam. Ajima jina wa. Wa wudi. Ajima jina na chi. Na wo koji amai. Ya ni ano no ya ba. Yo. Ya adwam. So de on so suwa. Yo, mate akwa aba. Yo. Pilot. Yo, mate. Ena ye fiada. No. Ena ye fiada. Ena ye ne. Ena ye ne. Ya de ne ya adu. Enti bo so mba na abai. Utri so no wa pampa so. Meso. Na bere de na se mitabu so na ya so no so yo hema mo hema na fa na to fom hema wo no so na fa na to fom me da se so de ko ne nya adu aka me kan kira ne sai wonyi ne nan me se wudin de sai wudin de sai office haya me office wudin de sai ayi na ana firi su me enti wudin de sai ya de ye kaka na wutiri so na wa pampa so wo firi hin fa na ba ye na wutiri so na wa pampa so firi hin na ba ye eni akomo fawo o se de ko ayaro hwe eno anu waka no wa nsu anyam na ni ba akon abodam o se me de ko ayaro hwe akomo fawo wo yare eni e wa asamba no po wo yare ayale eno ne e be pa yale sa wo ho enti na ye se de wo be ko ayaro hwe no ane kwanu won kwaji ahome won kwada wonya asu se eye suman anansa bosompa na ba bosom bia ne wo be ba na no ayasa manu payi ya mama no mu dokotafo ne so na what is say ente shewo na ayaw ana wo se akoma fawo no baba kwaje ho ayale sana nya ya jere mu kasa die wo ke kan asiasamu kasa go afidie ni mo aba kasa agumanie wo se bia ya de da ha o ente shewa yes anya kom asema jeje yere yare eh sikafo yare no ya de ama no eti mu wi wa yere ya de no ajama crawlers jeje yere yare ebre twa mu mante mama sam twa radio so kan sama kese ena jeje de zika wa man zika kota wataba eti wo hu za akomi amfa wo hu za akomi amfa wo yare mama na men me se wo hu sa yare na yare akomi amfa na no mo nye sei na no ma no nye ya kafa wa jemi sam koye na no ma no nye ya efia ha de wo wa asembon na se wutwa kakra what you say efia ha de sa akom na afa wa tumi ne de tumi god first kasa go afidie nim tumi ba ya wono ne nyame tumi na ba wo se na nanom na afa na ye de na afa de nyame tumi na afa me se me de ba ya sorry o pesa wo ti aso na me na nanom panimfo so mama se gladys na kasa na asa na nanu ya media menim wate ko wo dwane wa wani na wo te yira ye na akeka nsem wo ba na wate wani ayira na wo keka nsem ba damo mo keka nkwase ya se ya ba ni ya hye ho ya das samfo hima fo nyina wu enti se hwa na ekasa yi samfo hima anu ana waka no ti hwa na abai menim wo ya asuo me ye tano wo bua me no masane obo me se wo bua chinye sana yempeno se hwa na abai wo pedini bia tie suo tano masane na mabo medina se wo ntiase ya eso tano so kura wo si wo ji chinye no wo so wo dini de sai wo so family deliver me de mami du fie wo de du fie ampa wato wanu asio tano mento manno entu be kekan kwase asem samfo hema ya kachira wo say ya kana wonti asia ya boy credit ma ya wi apa na ya dwane o ba credit ma hwan o ba credit asia ne say sama wo kan ye na wanti asia there be credit asia no na ya adwene anu samfo hema eso o ba sa wo be ye me manyo na wo party ya kachira wo etu be kekan wa adwene etu be kekan wa adwene kire me wo wi a montake no monyi nsuo ye packet ma no na wonnom no ne nemfani asem nana bra o na samo se abafra tumi bi amba ya so bi amba ya boso bi amba
When na wo dey yeka. I was here do ko hospital. Enya kwaba ma sanua mu sa de. Me say me de wo ba ko hospital. Na no kura na ye. Na no mo fa o. Onya adribu ha o. I was here do ko hospital. Na eba me so. Me say I was here do wo ko hospital. Ko hwe wa adwene Wo hia yaresa mo ho. Wo hia yaresa. Anya ko hwe wo. Obi a obeba ha wo se na no ma fa no tumi ni sane me ne kasa. No da na won kwa ba wo te wani kasa asem bi no aka asafofo no aka asafofo se tumi bi na fa wa tumi kura no asa asem ni yo na bofra ne ka kire wo sawa wo honam ani eno ne me pacho na respect eno ne de respect okay yenko ye ni mo e eti se hwan na aba no brofo na wa ka kire respect ya se kire ya respect nti hwan na aba won kwa su ku da mo da mona makwate na suku dem na ba na woni fa wo de sai abrofo agene ya de natural yalla weti ya kana makolete no enua no ya moda wa bana agene na de ama wo no ma me hwan na abai wan kasa Gladys ni wa bere ko suma bi amba ya mi endi ye hia ma me busu bi amba ya ajema Baby ambai Gladys de ani eden ne ani tie bi na enam bibi aba me hu ade kurai me se haye pa bibi awu we ya wa no ande Gladys asane why ni ma bo me di achiro ya froze Gladys why every year Gladys me yanka say Gladys yanka sa ma ba honam ani ma bere na wo ko da ben na wa ba honam na wo pese menya ngosi anajo eni trasa tu bibi afra wo tete no na nkwasi afro hema ne badia wo ba ke ka wa adwene mu kakara kanya na wo ba ke ka wa adwene ajebai na dia ya se ya pe na ya hia Yampa doctor ba Gladys. Yampa medical doctor. When you medical attention immediately. Well, yeah, oba fefe. At once by force. Na wo kwatete ye bi wo ho na Beneza. Wo ma sha bo fere ye ho kura de ye bo na sanua mo pampe. E ho na wo konya ne ba ko. Mame, tenase na men kan se minchiro. Tenase na tumi bi ani ho. Ba bi atintasuagu. Ana men sende o carpet ne so. Anu na me ko to afa ade a wo de tenase. Ade ne pampe. Me na ko ye na sa ko bo ma sanua mu. Na sanua mu no. Ya bo ya. Mame no here medical attention. Information amenya say huhu mu na esuo bi fa no nukura bi anim madaroma momi empe medical office afa ade so wo ti amaman ni ntasuagu ade na kira adwene mu ha ko hwe wo de ansa na waba no madaroma me de meta hwe tumi bi so tumi bi wo no ne nyame tumi God and first woni mu nyame woji nyame di wono ni metipagafo wo matamfo na fe wo se tumi bi na efa wo kom ne akom bi ambai timi nkwati nyame nya hio me se akom bi ani wo so ye yare na wo yare mame wo hu ofe yare na wo yare me empe medical treatment ma yale na no bi ni ya hen bobodi na wo mental disorder mental no me tim adwene mu hawo oh da bi wo adwene mu hawo mental ne de watwam na ye de ahe se de ya ni ane de ne ya adwuma mental na no ba ye mfa nshom na no nye o ma de sa omo ma ya ma nya sa anu ya ahema na aba na za wan obi ambai u betwa me ntwa da bi wo ho ofe dodo wo be betwa fieti wa na me ye de me to ade efese that's right me ba fieti wa me hu mu amo ho ofese ya na me domo dodo me kura mani mu atwa mu kura me do me ho na te sa ade efese me ntoto wase on say ni mood na swinge ni mood ne swinge mental disorder akom foul enti agema ya fra busuafo ne be mienu miensa we ya wose we ni ho yeguso hwese yensa ebeka bi na immediately yempe medical treatment mama mi na de ode na adwena akobu se akom na efa no akom mfa no nye saade a ebeje nsem ti mame obeka wakoma ato yem na mepeso yi wa adwene free so de edikan se akom no efa akom bi anfa mame mesra mi bisa wo ho a wotene wo wasom bebre ya na ebi ne sei ya na ka kire wo enkwadufuo ni mu
na nano mo trankunya me mpanimfo de mekoro no ahohomo ne beti metwa me ase kwa ha ne de me wuram yesi ya de me konguram akọ ben me na bi so esre ma me hello watch Nana mama why? Yo Nana oh my sister Gladys. Oba no. Hello. Oba Gladys. Ajuma mo ne nkasa na mo nkanche ne so wontwe ne ho kakra ne ntimi mbisa na sem. Yi ne doso dodo. Yi oso wa yi ase na dede no doso. Eno. Mayambo a wate. Busum bi amfa wo wate. Me se busum bi amfa wate. Anopa wadidi. Papa bi what I say? Me patro dia wo was 7 cedi na na metro a me ntimi ana me sira ne 5 cedi ana me patro me to na mo 5 cedi ana me patro me ji ko sua ba akoto so ana madi tie me patro ba wo ha me kasa dia no ama me moto mienu me ha kasa je so no malt mienu me pe better malt no pe Guinness dab adentia en kamadwuma ho na patashie Guinness ni papa na ebro me dia ne better malt oh okay Gladys no say no why is stable kakra akomana na wo ha no ntin ho ya ahyehye me kafra tie die mpesa me kacho me pesa me do call hospital wate me ni problem na yi wa adwene free so say akom no me pacho wa dawroma dia bebua me na wo ba ni monyamfo won suso wo ho beto wo eno nti na maban no in the first place me pesa wo accept and I would jitum say wo yare me pacho you yare ne wo ho me pacho say nipa me hwesa de wa basa ne wa bakon ti a wo ye nipa wo wonam papa na so na hwe awieye twade wonsa aka awieye dia me pesa wo ti ase ne se wo wa wonsa nipa wo ha wo titimi pai wo na wa pedranom na ekọ wo yafunu timi ye wo ja na wa pedranom na ekọ ebo ase mekiri bremu mi sisi mi kotodwe ni nyina ye nipadua na kwa ni bia what ase me pacho aha sanso na nipa akoma eno nso so etimi enya yade so wa hu de mechiro no why yo star Gladys hey nana ma me moache nana ma me moache na what is say na mi adum yo me bi abnadu fie me wo Opemsuo radio me share him fie I may share him fear. I am Oba Gladys. Now I try with fear hand or pay. I will may share him fear. I Ashton. I'm going to know yo, when I try to fear Ashton. Sir, no, mamma. No, I found you my. Imagine someone. You know what I'm saying? I'm not trying to say. What is she going to say? Now, who say I want to something? Joe, Mate. Me da se wa. I'm coming. Oba o na me na ma no be mi. Wo mo ji what prayer.
Okay. Me say me about can you go to the agenda madam? No community I see area. Mate, me da se why? Yeah, some bra. Well, you papa, the book remember upon Me da se ye be san fro. Wosem munyina mame mompa ye mame. Gla. Mame. Sa na ye fro. Ohye mame pacho. Na se si a twa wo twa me no wani da ho ana no wani nda ho. Facha me me kotoje gufo ma de efe. Hey. Ozo ye nsamfo hima. Gladys. Mame. Wan kasa wo yare ana akom na efa. Wa wo ni padwem. Me pacho sese de akomo na afa me. O ba ye nso me de mi hu akom. Me pacho se eye hu. Wo mu kase wo mu ni ye di ni de bia sa ye bre hu na mu dua no. Enti wo mu ba no wo Wo fichira na. me pacho da bi. Na wo sen ko mo ba. Ese kakra ya wo ji bi yi esa. We dia wa na okata wani ye Akoma me. no nso yale wo mu se de wo kan no. Me say wa na okata wani ye me. Ene ye So me bia ni ho be ba ha oba ye ye me. de kafara wonye ubie mu. Wa na wo ye me. Emfa ne nko ho bie mu. Wa na ye me. me. Okata wani se de nananu ma ba so na nananu We bia mba. kura nra na woda wo fin so hospital. Na wa na e ka say. Ye de grades ne wo kasa. Enra na woda wo fin so hospital. Wo koje ayaresa. Ewo de say ofin so hospital. Ente se wanu kura no. Wode ne bobre ba ye wasi ne dini di kan bibi. Wano ne ba na wakan ya horo no matinti yale ente se wanu kura no. Eya honhom ni bia, eya yare ni bia. Na wano kura de wanya nefo. Ebi ye nsuo ba. Ebi ye sabe ba fan. Wobi kura ni anyam opo ne nsa checheche ye nyina ye nanano mo asenso dia. Ye wura honhom ma ye hu se wo mu ye dia. Ye ni asuo ye mama. Enti wono de ma no ne bobrede e kan bibi. Oba wo anya. O kasa te se de obi na aba ana nanum bia besi so. Obi asom bai. Mo. Enti kasa ne dania. Ebetimi abase. Na wo bofo a wo ba ye no ne kasa no ebi to di mumumo. Ebi ntumi nkase bi ba wo ye ne nsase. No correct. Na wo pa kwanche ensio mienu. Wo mu nche. Enti sign bi e bebe bia no wa wuti wadwa no so no. Ana wo befamu example. So say ye hwese ye nsa be kan free ye mfa ne phone. Onfa call no. Your friend mama nkwa nso so a wote ho nso o ka kire obi. Abusia na semo no ye de ne kwoto hospital kura se won kwaji ahome a. Na ye ma no oxygen ya wono nko a wo kwa wokuta ne kura ba. Na wo ma wai. Me baba ko wa brochire na me ne wo kasa no panyina na nim onyam te se wo. Enti na me ka se wo ye me fedodo. O te se me ba fieti wa. Na de wo toso mienu wa asuafu achi ase. Ono so ye den. Wono susu wo SS ya wawura mu nche ye yibie. Okosuku akora ketua me mane mfi susa. O ma ye sen. Me pa chonan. O mo papa we. Me pa chonan nanu mu ye mu wale wa se ye ma kwan ma wo bi ma hu. Enti wo mu ya na ya pam wo mu. Ti nkwada ne nyina ye papa baako. Mienu ye papa baako. Na fiati wa na wo wa aburochire ne papa kira de wo new mission. A great junction. Na ono susu ka kire ne de na nanu mo bo no kokwa nkwase asamo na wo se na nanu mo.
ɛna wo mu yi ni firi atiasefo asase na wo kasa mete se ma mankwa kasa wa akire ada na wo so woni ho no akwan what is say akwan he Unim Star Gladys. Unim no. Mbachane. What dia be no me pacho. O ma me nwia no. Oh. Okay, na dia na unim fa ne ho. Gladys. Waba ye nchen wo menhia himfie help him so radio nti epese wo ka de onim fa ne ho kakra wo ma me nwia no na o se akoma fa no eye no krai eye no krai me pa cho pa nyini be na wo nchen Pengini bia ni wo nchen. Pacha. Na wana ya na wo bisa na no wayi ma no no. Me ba ku na bisa. Hwaya? Me ba ku. Mama ne ba ne nkasa. Mama ne nkasa wai. Hello. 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 Yeah, what is say? Jo, Papa be Gladys, dia na wonim fa ne ho. Me say wo ba me Gladys, dia be na wonim fa ne ho. Akom na wana ku. O ma me obeba time be me pacho. Pacho katla ni na wo ni na ma ha mi se no katla ese. O kwa ko jale edwo there was something. Ena mu ni biem da be na o kan sa kire mu. Last week. Oh, okay. That's it. Hello, Gladys. Enkwada yi se okra wo mo se wu kodware eduraba. He fa na wu kodware eduro no. Me pa cho sam prosu ba bia me dan sese no. Me proto no wo ho no. Awona me koye. Awona me fa na ma wa duro dware bra wanim. Me pa cho me na naboache. O wa suofu ache ase. Wo busuani. Me pa cho da bi wo ye komfo. Wono na kira me se wode aduro kan me. Ena nananom sane ye. Me kura me ye chinyifu se de na me ka se. Me mpa wo ma asem no. Eti na naboache no wa suofu ache ase. Wono na me kwaji na chinyi wo se ma ware. Na me se me nware. No ase hwan na me ne wasem me se me ni obia ni ase na me de entokwa de me kun de na me kun wi a nipa koro ho asem ni mitiri se de one me be kun tokwa no pe ya ka fra fa ka chem wa adwene kire me me pa cho fa chem enti me na bo ache ne ye no na wode aduro kan me de gu me nsem wase pusa won nsem enti me pusa me nsem no a na abofo isane se de waji watem didie kakre fa ho chem unya kra obesan de amamme Dabi yedo ye hu ayenye achi e ba na ko na se de wadi da ho na wo ye ne ba bi se ma bufuo wi ankotos me se wani da ho ususu se ya akom me die minim se anti na mabedwa ato amu mu nhwehwe ntepete takre mu patent takre na wo ba de bi bai Dabi
ye benya bi wona nana mo trankunya fie ha efisa ha de bibia ne ha embo minim said the ozi ebi mukasa bobobobo no wa na wo bo minim to de bi so anu wa twe ni nya slow motion yambe abra na ye fiada na ye fiada na ye fiada